Praise God. Odofo nyankopon sha bebre na nso da foforo nyankopon aye. Eno nti etwa se me ne won so ani gye ewo mu. Enadue nyame hum kronkron ye mpaebo nyina ne se obeye na adom ya te wasem ya se. Yeda wase anadwufe mpo bambo na onhwe so pa. Ewade wo de ahwe ye nso bedu sabre. Enhira kese enka wudin. Bompa ye egya ye homo ehya wonsa se. Ema ye mfa ya ye kwan so. Ma yemfa wo Jesus wo kwai so na mercy yie e de ahyeudie ne onyam wo Jesus Christ dimo. Hallelujah. Adofo ne nsome ma wakwa aba I de ba oti ase sendwumedie so ye be fa ya kenkan sem ne fi local sempa etin wotwe ne nchichemu eduasan ensia ekosi eduasan kron Luke 8:36-39. Adofo yenti awurade asem sa wo hyase wo kwa ekire kakra hyase a Yesu Kristo etwa esuo no konsuo na egya odofo bre biara mekan Bible a me ho ne sa no na mpa na Yesu obotai bi sinani so a ode kọ akodi dwumedie bi sabre na berme bi da abuo mu a obi entimi nkọ ne nkyɛn wo ye de nkonsonkonso gu ne nan ne nsampo timi te no no de abo twetwetwa ne ho mekenya fa wani tu sedia sa berme na brabo etie Yesu edru ho no otwa nsuo no dru baby a papa yi wei ahohoma eti ne mo hwa ase so mo tientie mo na omhwehwe ase no mo ka kire Yesu se ema mesɛ yen ansa na ye bre aso we di adanse se ahohom fia eye edi dwuma ewo wiase mo nyina bre ebeso ahohom ewrewre nipa mu tete wo obia brebeso no mo ne mo master obonsam ekogu ojatana ne mo yeso nyame a oti ase ye de hoto ne so a ade nyina edi bua yen na omosre Yesu se entu yen hu ye mobo entu yen na Yesu etu omuka se omfa mo enko hyempreko yimu menimo mobotai se no mo be fa mpreko no so asan akira akosho bi fufuro mu na Yesu tu omukogu mpreko no mu mpreko ni nyina ekokogu epomo emepodi omukoye odofo Yesu Kristo ogia na wagekora onje fanefa oye manidi mu ampa omana mohwe sampreko iso ehu ne ekoso ntino omukumetu ye nompo no omukokromo ekobo amane ne esi nyina nti kronomofo nyina de suro etuba Yesu so ka kire so mfi omobro no so omfi omohokora enko omfi omoho enko ti Yesu san frokodo no one ne tuafo no musan koye odofo wedi adanse sese Yesu de nani si okra bi so ye ho adwuma oye manidi mu kra abrantie afi ne hoto no ema na nkopese odi Yesu echimpo na Yesu ka kire ne se kono kodi adanse ko kache ofi pamfo ko kache okromufo nia esi wo abrabom no eno na koka odofo bia na hohom bi nti wo mu na nso ne ye shobon sam to mi ase no di ye nso kire ye ne yenye na nso asedanke Awurade se onam Yesu Kristo so wama ye mfa hodie ewo nimu ene Kristo Yesu ti wakoma mu ote wabrabo mu na ono adane dan wabrabo a eno na ebema esi yie o se mo boni te se da mramampo a mo famra na mekroma na yese sukwa chiaba. Though your sins be as red as crimson, I will wash them and make you as snow. Odofo ye wonyame bia osombo a neni ku ye ho ye wonyame bia odo ye a ne ono oguso ofre yen se yen sane embedu ono a Kristo ne kwan so eno nti se ne wotemeni na umfa ho ma Kristo a abrini nie efise yenim ne da yenim wiase modia na eye eniyama seye na seye akra hwere na hwere omonkwa na se ba ne se ye firi asase so se yewu se Kristo ba ehin ena wuchina so betene wo nse so Yesu nsem watene nsa so bebie wakoma ma na betene mu a obeye osonko so wafa Kristo dada nso ani ofoforo nso nche
saa nkwagye sam yi enka wano ntumu ebi so okra bi ko sɛ ye mu enka wano ntumu bompa ye mo okra na owo ichirechire wonim no mpo ebia wohu no social media ebia wohu no baby a wohu sɛ na brabo no sɛ nka odi ma Kristo anka Kristo besiesie abrabo na ama no nanso onim nti bompa ye ma no owo ichire wontumi ne nkasa nti Awurade mfa kwan sonko bi so na one no enkasa sɛ nipa ne ben won so a onyankopɔn nam yen so entwe yebusuafo emro no Kristo Yesu yesum nyame a ɔte ase eno nti na meto nsa frɛ wo sɛ no pa bia bɛka me ho afei so nyabre pensampensa nyame asɛm mu ne nyabre bompa yen so ehia papa ebrade bia nso yɛka ebusua no ho asɛm 4:00 pepepe enyumre 4 ewo European time eno nso ye discuss ebusua no na nyame nam so ehira ye no wasiesie ebusua e di amaye nti join ye wo family life education dwumedi Yesu Zoom any Facebook nyina nyame nhira